okayfm 101.7. Ghana de shimaima ene memamu nyina adwo eba Abrabopa edwumedie so na sɛ de Abrabopa edwumedie ne yeye no ebena da bia yetena se ya na ye baba besua de na yenyanimdie ne de abobra fi sɛ wo pa Abrabopa pa you need knowledge efise Hosea chapter 4 verse 6 wakase nimdie ameman ni ntia na omoyira sɛ wanya nimdie wo bibia wo ye wa abrabo yi mu a wo be won twetwede da bia wodi wuti bekwa akopem ansa na wani aba ho so wani mra ho so na niema agyensemu eti sɛ wuti Abrabopa dwumadi animdifo ne wo makasa na omo aboa ye ne apenimdie so wo penyansa e de abobra nko ade a ene Abrabopa dwumadi eye wudwumadi papapa ena mo amunim sɛ Abrabopa dwumadi nso ye hye ye ho enkran tie ne message amede ba no fathers we need you Nano kwasia da na eye Father's Day ejanom ye kai wo mo emre bi etwemu da bia Mother's Day no ana na ye kai ye ba sese ye hu se ye janom esese ye hoahoa wo mo efise ko mu ko omo ho ede bu abusua no enya asemowa eti Father's Day message no ene ne bena da mede ma wa me fa story bi ma wo Second World War ekwa wiye no enkoda bebre eda ne nyanka omo ye orphans ana omo nya ba bi fa fi se wo mo papa nom ekọ ntokwa ana omo kokun bebre ko wuyi e wo Second World War ni mu eti wuko Europe ni other countries no mo ye omadwen se ne omo betete orphanages na orphanages no se akoda bia ne papa ewuo ne maame ewuo no ne agye sa akoda no na oman no ahwe no eti oman ne be hwa akoda no kopim se akoda ne benyini na otimi akwakobo ne brefi se akoda ne papa no wokoye adwuma de ma oman no ene wakwakowuo enti da ko bi na papa bi ehia no oni sika wo de hwe ne ba ahokyira ba ne baba ba ko pe odo no ne yire nso awu ena oso ne baba ne nsa ena okọ orphanage bi ho se mepa mo chewo me banie ba se maye mre me ye yarefo mintimi nya adwuma mintimi hwa akwada no eti mu na orphanage mu gi ankwada ntimi so gi me bayi na nka hye nkwada yi anasa hye me bayi mame efi se me de mintimi hwa akwada no ena maame na woda orphanage home no ano ka se oh papa yenye ne saa o home ha de eye nkwada a wo mo papa nom ewuo nko a ene ye gye wo mo ene osi nti wo pa che se mawudi a mo beje me banatena anom so wawudi a ene ye betimi agye wo ba no na se wo ho ya se wo yare yo se ahia wo te wontimi hwa wo bo eno de ye ntimi nya ho hwe gi se wo ankasa wo de wo ba no ko ene o se me ba papa no edane ne ho a wo ko ene o se metmetiase na mintimi hwa me ba na mintimi nya hwe me so me yarefo na me bayi so orphanage ne wo mo nyene de ene me wu na me ba ne benya Abrabopa papa de a ene me kwa kosen me ho ahoma na me mawu ena papa no ewuye di papa ne wu ikun ne ho ena orphanage ne eje ne ba no edi papa no sacrifice ne life ede ma ne ba no ena ne ba no timi ko orphanage odu orphanage ho no se papa we ono so me papa ewu enom se wo papa ewu di a ene ebetimi agyew na ya show ne amaduane edi fathers we need you akwada ne nyini ye no ena obusa se na me maame ne me papa we de na mbepia nom so wo papa wo maame de wawu na mo wo papa sacrifice ne nkwa de mawo se de be ya wo benya nkwa wo papa ekun ne ho se de be ya wo benya Abrabopa papa wo papa ekun ne ho se de be ya benya aduane edi o papa kun ne ho se be ya benya baabi di wuti ato wo papa de ne nkwatwa so se de be ya wo betimi anya baabi atena be ma na wo tie me papa nom ye hia mo ankasa efi se wo ye agya a ye responsibility kese ene onyankopon di ama wo si twedi ampo onyankopon anam wa aware na se enti be ma na ede sacrifice ena wo meki ede ama enkwada no ede sacrifice na wo ye ede abo abusua adenti na wo tiase na wo ma etete adenti na wo tiase na wo ma entimi nkosuku adenti na wo tiase na yare bia mowo na wo ne oba foforo nam na wo gya wo yere ene wo ma wo fie na nkwada no eye basa onyame adwuma na wo de ahye wo nsa no ena wo di agro no be ma wo sumbu fi se akwada he or she looks up to you akwada ne hye wo no de abone bra
akoda ne hwe kwan afa so treat ne maame onu so nyini a wo treat ne maame saa anaso wo treat ne yire obeware ne saa adenti na bema oba bema betimi ahye wakasa me de daache me mpese meye tesa me papa adenti na wo baba ebehwewo na wo baba bekasa daache me mpese me ware bema bi tesa me papa eye no me kase de ma wo se wo ba wa wo no betimi akasa me mpese me ware bema bi tesa me papa da me mpese mi sisu a mi ko meye tesa me papa da ne bia na me papa wo ye tirimodinfo me papa na omoa ye bema ye hia mo ewo abusuanim ye hia se mo beka ma no ho na ye de atete nkoda no ye hia mo se mo de ya na mo besisi ye hia se san leadership position no a onyankopon de amamo no eye function kase it is a wo ye ja enya title keke wo say I am a father. It is a function eye responsibility ade na wo ye no e na kire se wo ye eja papa. Eti Father's Day na ye kai se enam se ye hia mu nti no esese mo make sacrifices e de bo abusua sa wo ye bema menye pese minkumnya menwene wo nko awo ho menwene wo nko awakono ho e se generations bi ka wo ho wonim se wo gina ho ma generations bebre wo ba na wo no no so baba bewo a new generation ba eti emfa se wo nkoda miensa generations miensa enekuta wo no ahenie miensa enekuta wo no emema yesremo monfa manamo nsisi yie me pempanifo sempa etimi hu obi a wonye mfie aduoso ene aduowotwe a meta ben wo mo na me ne wo mu di nkomo na eya na mema ewo mu no ade ba ko no wo mutaka wosi Akosua emema wo regret bebre wosi Akosua mennu me ho wo be hia papa panyini bia wo bu no se papa se wo hwe wachi a edie na enka wonya akonya foforo nka wo si so sa brante foforo nka wo beye na wo keka niema bi a wo sai ne bre wo ho a mede ma ho den mama mede ma ho den mansa mede ma ho den manamfofo mede ma ho den ema niema bone enne me makoro anime na sa bre no waye mre wonye den sa nkosi awieye o eti sa bre ya wo ho den no agyanom yemfa yanam nsisi yie yentete nkwada no madaache na daache bi akoda bi amaniti so akose me pebem bia ware a wotesa me papa na obabema na kase daache se de na ekwan a na me papa efa so ebu me maame no saa na me nso daache mebu me yere efise sa wo bu oba na ofie ho a wo babema na daache ono so bebo ne yere na ye generational curse na etoatoa so saa na treatment na wo de ma oba na ofie ho no wo baba nso hwe eti se daache wonyini a ohia bema papa kora wo mpe no gise bema wo bebo no se de na wo nso wo bu ne maame e ofie ho no na se ababaye wo cha esebidi ato ho a hadwene enti enya wo nko a na abrabo no fa wo ho enipa bebre their destinies are connected to yours ni titiru wo manom enti agya no madawroma we need you monwene mfa busuane ni kan wo mabrabom enye se bia bema ni sika kakra ba wo nsemu anu wo gya wo yere ho wo nhwa wo masuku na nkoda na ye basa daachi bia waye mra wontimi nya hwe no afa wo hwe wachi a na adane sun na adane awdraho na so na wo ba wachi bie mu a enye yi obe biara obeko nanim wo abrabom no dodo na hwehwe mu kira se wo munya agya bi wo fie a na ede wo manamo esisi yi wo munya agya bi wo fie a etoto wo mo bra ema wo munya agya bi wo fie ne wo mo edi nkomo wo baba yi wane nam nkomo a woni ni die enam kamfo a wode ma no enam nkwansha wode ma nti enye sebio kwakwahwe akwa ba ma bia no ne be nante o ebiso nim se wo sombo e de ma ne papa na imposa akoda ne yanso di bi mpo na daache wo futu a wode ma no wamfa bible se kira akoda ne kwan a wo mfa so daache bi obesan aba ebedrum rebisa akoda ne wo turn back ebehwe efise wodua aba papa bi e wo akoda ne mo yejanom munnua aba papa se de papa is sacrifice man ne ba empo kopim se wode ne nkwa etwa aso se be ya ne ba benya baabi papa atena ne ba benya aduane adie ne ba benya asetena pa no se wode sa responsibility ne to ho so a se de ye gya asafo awurade do a wodo ye nti wo ma ne do ba Yesu Kristo ba ko pe ebewu gi ye nkwa se de be ya Yesu bewu na ye nya nkwa no saa na sese wo nsoso no wo sacrifice e de ma wabusua e ma wo yere e ma wo ma efise generations bebre enna ne wo ye no ebenya nsunsanso wo mo so enti fathers we need you we any nkranhyesem yadi etu ye hofo ewo Abrabopa edwumadi so enne ebenada enumre
okayfm 101.7.